Video me pacho share man nko obi a wodo no nchen. Ade ba ko bi wo eya pa. Na wunya yanka wonye bi na so waye. Ene say obi dada wo ma ade na nka be ye wo de apa abo. Ene say obi mai wo yie dia na da wani mu pa enne waye hiani. Na adwuma bi beboa pa enne wo kotie obi ano manne ne ne ka beboa wo gya ne ho eya pa na ma wabrabo no ama wuntimi nsa so mpiki pieces bio esanse bebia ne wani kire pa no onu akono wa divert vision edru bia afiri wo fie na yeyi de oben wo ne obowura de oben mu so be a obes ma wakwan amane enu nti de wo bai wa wo ni di nkomo na hwe ni ye na hwe honhom korati ni mu ansa na wo ni na susu asem na nyi obi ani susu ya asem ho kire no sanse nkofo bi wo a omo television wo se enne obi ya na dwe se ono ane no bewu ono ane no beko ampa begin no bai no niska na susu wo nim da achen de wo nanim ntim ususu mo kire wadafo ubu abam ufiefo bi bowura ne mu ono susu anase obani pasam enti wantie de nyame betimi aye ena wugya no ne sai ni pana yeye waye ni pakase pa wunya ayaka enne owalewo ne nsusu waye obidia sa su da dwuma na nke betimi apagya wa mo ko wani mu no obi ebu wa bemma ne sai dwuma kro na no ono na eye ne ne waye ye enti ni pa no hwediye na nyini panyina ene tufu eye ye wafutu ni wafutu bone edube bia ne waka no ampa etasum na soso nya no na beboa esase nipa famu de ntimi nya ho but awurade afamu no ebetimi aye ho enu nti wonko na wonim ye wohunu ene de awurade aka kire wo ene ba bia awurade pese wodi wusi koduro ana wodi wusi na bia na wadwuma ebeboa pa ye biditon na so yeso akọ invest nti se woton bidia eye crown amwa nanso so na no ne bepejawo wane nim nyame hyebre a wode amawo wane nim nkrabia mu nsam iteto de bia aye nhwawidiem na nhwawudi bre bia waduru na oba bi ne wo sika pa ne sika ne free ne nsa no okobisa ne bre sika ne bra ama no ne bra ka cheso onko akurase nkodo eye ne ya nanso sa na akurase okodo enne beba na yeyi okodo ntos enne di ntos atekureta hodo efri baabi ko baabi sa no nyame ye na wanwade ayati di na mepeso ye nyame nshira